Hello, my name is Joyce Obi. Gladys Ejari. Keep watching Ogyaba TV. Keep watching Ogyaba TV. Ogyaba TV, salvation, our priority. Ogyaba TV, salvation, our priority. I'm not sure what you're saying. From Samuel, Akon Sechi. Brats, I mean, Pacho, I know feedback programming. If you go for it, and now being the 5th day of the program, no. If Pacho send out program. Well, me Bahandra na software Jakwan Edikwan program no. No my yet is edne software Ogyaba Beba any ababa sorry. And then we are prepared to receive the man of God. That's in can be brave on Ogyaba TV. The Nyankopon nam ne so and unti and na yaba to have an encounter with the man of God and to have an encounter with God too. Now, make sure we start sending program and start saying, and then first time I will buy now what they can buy from day one. Me buy things and run by and then my second day I made a bit maybe. And then I'm the run me who you need to know. Now, some banambishia, the prophet of God, and then. I say, who say prophet Ogyaba and now was saying, no, meaning say, I don't know, I made a Gianni back Ogyaba Nimuno. What did you do? Our faith and confidence in the man of Pure sim. And why be a here? Now, Pacho, program is start saying, days I know about. Pacho, about 3. And next 4 times. Oh, okay. Now, Pacho, dear Nama, we're joining our program here and next 4th time our Wabe. Me Pacho, area Sinaya wono. Osho se na end time na kwa e wasa wontimi fa ho nsanya mensa ntu sister Ogyaba ba waja woni amanyina no waba ne na ase na ja woni na betuntrum nyame no wasum nyame yie entimi ba se me ne Ogyaba nyame ye be ka bom ne asum nyame yie amen oni Ogyaba nyame be ka bom asum nyame na se wonim se daddy Ogyaba eba minim ka wow and then na wo hwese nyame nam ne so na onyema me pasa nyame nam Ogyaba so na me yare wa nyina osa me yare wa nyina ma me school so nyame aka me ho na metimi wie me school ma ware so nyame mboa me na mfo Ogyaba so na ma ware enkoyie amen didi na onya wo daddy Ogyaba mu no nyame be nam ne so ayama amen ya da se Of your name, every knee must bow. And at the mention of your name, every tongue shall confess. And at the mention of your name, goodness and mercy shall follow me. You are the covenant keeping God. There is no one like you. Can we sing it together? Covenant keeping God. Let me see your handkerchief. There is no one like you. Hallelujah! Alpha and Omega. There is no one like you. Covenant keeping God. Covenant keeping God. There is no one like you. You are Alpha and Omega. There is no one like you. If you say, I'm no. Are you there? And I was somebody to say, I'm no. Let me see your handkerchief. Yay! Are you there? Are you there? Are you there? I'm no. Me say anadu aye nyame aye nene namono. Are you there? Hey! Aye nyame aye nene namono. Are you there? But I was somebody to say, are you there? Oh, aye nyame aye somono. Afetie die nyame aka sobeya no. Tie die nyame aka sobeya no. Eye danara obeye. Me say die nyame aka sobeya no. Eye danara obeye. But I was somebody to say, what he brings to me, see one point. If he said, I say for to me, see no point.
Yena miaka sobeyano. Edenara. And I do say na misi obesramia. Edenara obesrami. Say na misi wesramia. Onipa bi entu mi come say. Baby I was say so bi mi betina no. Me say e wa na betina o. Yena miaka sobeyano. Africa se unia se Mampinio Mampine ma waka unso Ebe Wasasie ne sa Wari ya no beye Bera wasama yancho Ewo musa wo bere Eso be mo warando Se Oda fia se naso Ewo bo wudin Mampinio Mampinio ma waka misio Masasiene so, Mary, no bay, Coco, Ebe, Musame Pera, Naso me more warando, Meda Fias and so, Yelobomidina, Tie, Yenamiaka so bayano, I had an hour bayam, Yonamiaka so bayano, I had an hour bayo, only bent to me so quiet, as I want to miss you no quiet, Yonamiaka so bayano, I had an hour bay. Saw the how no bamiswa, and I mean you could go and any muda, Manny will say, yes, you will come over, Bibiara, that I was saying, saw the how no bamisodia, my wabba for the teacher, you way, to me, baby, Mammy won't catch it from. Saw the how no bamiswa, and I mean you could go and any muda, Manny will say, yes, you will come over, Bibiara, saw the how no bamisodia, my wabba for the teacher, you way, to me, baby, to me, baby, Jimmy, to me, baby, Jimmy, you way, to me, baby, Jimmy, to me, baby, Jimmy, to me, baby, Jimmy, you way, to me, baby, Jimmy, I I am parase, Onyankopon we your door, ebe, yes, you do image, etiase, ebe, akamedi to my papa na maya, I don't to Baba, and him grassy wood in my name. Nemo Mama Matias, yes, sign your son, your assassin, Tamware, no, Sarah, now you. Yeah, no man is a motor, a finicky cabby anymore. No, what Mama Sebi, what child and team you are yada. Ashira Masai, Namakania, who was sorry to me, no. Aya, they always have my to say, I want let me see your handkerchief. Handkerchief. Oh, they are the matching qua. Ubojana, Mamma, Yawaya mama fimu Eba wasebre ni namo Wana wonsaswa mama yensira Abeni na Wana wonsaswa mama yensira Ina wakyo Abeni na Nasudo ya Abeni Wana wonsaswa Abeni yes, who me shoulder Eddie Domia. What day I want to what time we do? What time it says, yes, who me shoulder Eddie Domia. What day I want to what time we do? What time it says, hey, who's our Hindu? Maria Simu, oh, you would me. You prepare me bonina. Hey, why am I bonio? Why am I mumu? I was so somebody make a
obo. Me oba me dia dia. Erada wo me obo. Me oba me dia dia. Awon saba na wati asiese. Erada wo me obo. Me oba me dia dia. Yeah. Afei tie. Anadwo ansa na won kɔ no. Onyame di favor vi beto so. Somebody say, I receive my favor. I receive my favor. Hey, I didn't know you will favor me this way. But I want somebody to say, I didn't know. Hey, you will favor. Somebody lift up your hand and sing it. I didn't know you will favor me this way. You will favor me this way. Thank you. Oh, for the last time, I didn't know you will favor. Just give the Lord a wave. I didn't know you will favor me this way. Jesus, oh my Lord, you deserve our praise. And your father and Sambosia, Prophet Dr. Emmanuel Ogyaba Started. Una bobrim nyame okotomo amene fo woni nyame aja utumi mini owo wani muno so ema owo tumi kakye aja mi bomrani aja una utumi compete so ema bo samto kroma bre aja yama mo biafwe obi dubie nyakoponi we osade yo nyame eje asida sewo aye O break a supreme pole, and you wouldn't go for them. And I won't know about your boy. You won't need to shop you. So be doing him what you want time. That's Maria. Oh, yes, so we are sending me. If you put your Gosiato, yeah, at if you Bessiana for Obisawo. Asade yo nyame. So this is a page of some to go through the Yamias if you want to the Yamias. Okay, no matter bless the Lord. You want to the Yamias if you want to the Yamias. And then so you that will rather why Rabeka Woma Hone. And ye are nearby your coin. You will rather one of our free or so one free will be a wound to know back. And I will mark the general name. Brian once said, yes, said ye a year, let's set fata will so. Yan ya painting yet. A whole dainty me. This a will grant a will ye. Or crave you on what them hand lay. If we hana or qua.
nkonkro ahoɔden ne mmɔwura no na deɛ wɔka amen no nso nkonnua bi mpaapae. Amen. Nipa biara a abosom tumi te ne hyɛbrɛ so abra yɛbɛbɔ din Jesus Christ no Awurade ma wɔn nsa nyɛ adwuma. Amen. Ɔkra biara abusua mu no mɛda ne so yɛbɛwie no na wate ne ho. Amen. Deɛ yare bɔne te ne so yɛbɛwie no na wasa ne yareɛ. Amen. Yɛnim deɛ wotumi yɛ nti ma wɔn mafa ahodie nnɛ. Amen. Ɛwɔ w'asɛm mu moma yɛnka amen. Amen. Something dead pa na trase. Amen. Amen. Exodus chapter 2. Me mebo mi din. Edini de wunim dada. Amen. Enye mi din ya de be ya adwuma no, eye Kristo din a. Ti said ye wunim no na afa ne sa. Exodus chapter 2 verse number 5. Aponya mi hira o. Se me ka kire o se opa ko banchi ase kura me ba. Na wankasa wukrom. Oh. Hey. Maka krom ha. Wa mo nsamanyo da ho. Amen. Amen. Oh maka krom ha. Aha ye kama. Ma ho ke kafo nyamesom ni nti. Eja maka krom ha. Amen. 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 Bible no kra ka se wo ba bi na se ye je wa. Eda na se oye. Aha. Eti yɛde nhyira no gu ha sei no yɛ make sure sɛ yɛkɔ ɛbɛsa ba biem because ha na nhyira no. Amen. Amen. Pagya nsa kɔ so ka sɛ Yesu yɛda wase o. Yesu yɛda wase o. Oh manto ka sɛ Yesu yɛda wase o. Amen. Amen. Exodus chapter 2 verse number 5. Won ka asɛm ketewa bi wɔ me preach tententen bi a me ka asɛm ba ko mienu pɛ na yɛabɔ empire. Okra bia wo dem ha sei a ohia wagye bia Awurade mfa man no. Deɛ wɔka na asɛm na meka no. Amen. Deɛ wɔka amen na asɛm na. Amen. Shout fire. Fire. Okay. Exodus chapter 2 verse number 5. Exodus chapter 2 verse 5. Aha. Na Pharaoh baba sane ba asuo no ano adware. Asuo no ano no. Asɛm bi si wɔ hɔ no wɔyɛ dɛn. Na ne mmawa erepase asuo no ensu noa. Bra a Pharaoh baba ehunu adaka no. Wo wiram no mu. Aha. Osma na ba wa se onkofa mra. Aha. Ɛne wɔyɛ dɛn. Na obue so no. Obue so no. Ohunu akokoa no. Ohunu akokoa no. Na hwɛ na oye obaberema. A orisu. Na oye no mmobo. Oye no mmobo. Na osi Hebrewfo ma no binie. Aha. Ana ne mawa no eka kyerɛ Pharaoh baba no se. Aha. Minko frɛ Hebrewfo ema no mu nufumafo bi emrɛ wo. Aha. Na omema akokoa no nufo ana. Aha. Na Pharaoh baba no ka kyerɛ no se, kɔ. Na ababa no ekɔkɔ frɛ abofra no ena bai. Aha. Na Pharaoh baba no eka kyerɛ no se, fa abofra yi kɔma ne nufo ma me. Aha. Na metua wo ka. Obetua ne ka. Na ọba no fa abofra no ekọma no nufo. Saa. Na abofra no enyini. Wonyini. Na ọde ne kọma Pharaoh baba no. Ọde ne ma Pharaoh baba. Na ọdane ne ba. Ọdane no ne ba. Ọtu ne din Mose. Ọtu ne din Mose. Efi sɛ ɔse. Aha. Ensuo mu na me no free. Free. Bon sema Jesus. Me da se. Na me shira. Story we say yen nyina yen na me ni wo mi enu e de baba betoto yen hyebre ho na ya bompaye. Amen. Amen. Hwe wo nuanim sɛ Awurade obɛtwe wa pie. Awurade obɛtwe wa pie. Won sɛ Misrimfo no ɛyɛ ɔmadwene sɛ ɔmo bɛ counter nyame ma. Ɔmo kye nkɔfoe no ɔmo de ɔmo tena ase ɛna ɔmo kyekyere apɔ kɛseɛ to ɔmo tiri mu. Sɛ mo yɛ yɛnko a mo nyɛ adwuma. Ɔmo yɛ adwuma saa yɛntwe ɔmo ka. Saa pɛpɛpɛ na yɛ obi ɔte ase yi. Ɛna woyɛ wɔgyefoɔ woyɛ adwuma saa but sika ma. Na ɔmo asɛm yi a na ɛyɛ hunamani asɛm yi ɛna wura sunsum a yɛmu bi bebree wa asɛ yi a abɛyɛ na yɛ ɔmo sɛ Misrimfoɔ ɛna ɔmo de yɛn yɛyɛ
Israel for enomu DNA, but enne it will be over. Amen. The Bible saw mu ye jumasa yentwi amoka. Aduane nso ombedi nso kakra bi. Na afi no motena so no muhunu se da bi. Sidia ye yankrofo yi, sidia ye sister yi. So nya baby de netintimu abusua yi. Ebe ye nkwasiafo. Ye besi wo mo kwan. Na Bible say omotena ase se ene ye nsi Israelfo ne kwan se emma wo mo ba bema. Na so mo ba bema no mo dɔso na ye sisi wo mo a ombe sɔre atia ye. Hey. Atamfo dwene but enye nipa dwene ni nyame adwene. Atamfo bɛhyehyɛ but ye nyame aka ne na bɛbɛm. Amen. Me hyɛ nkɔm to obi bra so ha sei. Wa ye deprive se wontimi nsɔre me ye obrempɔn. Ye deprive se wontimi nsɔre nya de kɛseɛ. Ye deprive se nneɛma papa bi ma wabrabɔ mu. Amen. Ye deprive se ye die bi mpie ma. Amen. Ade kɛseɛ bi ma wo. Ye hyɛ wo so se wonya de kɛseɛ bi ebetum pɔn. Ɛnna me hyɛ nkɔm to bra so. Omo be ya but the Ewurade kan ene na betuna. Amen. Cause I receive it. I receive it. Etu omo tena se no mo ye meet no se eni kwan se oba bia nyinsen wo krom ha na owo beema na kire se omo yi ahoden a ete Israel fo mu na yedai afiri ho fie bi mo ho a wo hunu wo nipa titru bia wo ye deprive wo mo se ni kwan so obrempon so de wo Misrimfo yetimi atena se ahyemra de ato ho na mra ne ye adwuma eti wo babema ne yakuno wo babema ne yakuno ya de baye ye hu na mani wiase a hunu se onipa we de oye bema wo behu batempo emema kura ye ma ewo yatamfo ani ba se Ewurade ma ne homene so a wo se Ewurade ma homene so ai na matamfo nya dai e mo hweke Bible say omu deprive se ni kwasa wo bema na nso na Israel fo ne wo bema Omo sha we se wunya aware no afi na ade aware ba fie ho. Omo sha sa kwantuo kwantimi mpie da no afi na wo bekwa aba. Wama se Israel fo se ni kwansa mo be ma enso ba biara woni ni kunu be hia no no anyi se no wo be ma. Omo kum me ma no omo wo me ma. Omo kum me ma no omo wo me ma. Adai you can never cut the source of our blessings. And I'm a shank come to a bibras. So my your mother so mu sizi we shall be wa baby a. Omugu so amoye no Ewurade Nyankopon ma the divine multiplicity ne nya adwuma wa. Amen. Shout fire. Fire. Etu am say enwo bema so omo wo bema omo ho beba be ye den asene ye. Na ne Nyankopon siesie bema ba ko a wo pia ba wono no wasene mema apem. Etu omo kum bema we ya na bema we ya ho oden no na akoyi na akogina ha ne yaku bema we no mayi na ho oden na sade akoka ho ne yaku bema no ma say ya ho oden na beka ho eti mema dodo omo ku omo no na Ewurade tena ase ni nyansa mu na o se mi yi bema ba akopa wo kuta mpempem na ho oden na me na ma sa abusua we sei na ono na ebe sori ya beje Israel fo na firi nkwase asem we sei mu mi nim de akoso wo fie ho ehia buburo da ho amamada ne nkoa amankofo efie ho chire bi da ho amada ne nkoa amankrofo but Ewurade ba be rezu was Moses a wo ba be sore na wo ba be si abusua fie no Ewurade be yiw se Moses a wo ba be sore onipa bi antimi se wo kwan omonim se wutimi sore da but the time they realize you take them by surprise shout I receive it wo mo se ni kwanse a wo be ma but wo mo go so mo kunkum me ma no na oba ba ko wo be ma o wo be ma pe wo se akwara we me ma yenku ne da yon sa se da enkofo bebre wo hu omo na pe no mo bre o won se mpai bo aba ha sei otifie eti mane wo mema na akura li sura ko ye na wodi na dwane no omo de oye na o ma so de agya no ho ya be fa akura ne de ne ko eti obi kura nyinsa no hunu se da bi akura de esi de opri wo ye bema no ankasa de ne ho ko me wo bema o tumo sha se ni machi me wo ya no machi na makomba bi na msum komba bi
Who say on yes serious, but mammy will say dear. And now say radia position is say one never papa Jim Fantia Bushiano, not a can of free more but Yachima Bushiano, not a can of free with my men say me. If I'm carrying a blessing here, obedient men will stand me. No one can compromise with my dignity. And a free and no cray, Mahuna Samen Pema, me near grown come a town from them, may Bashasia son some said Yabaya me womb pa, my town from who is my day, my wo. A free now cry yet the ancient Bibas, yes, young Kofu. Amen. We now bear man, I didn't know feel. Check, Massa. Chain on your what dear, Uncle Huna Bushia, and son I did not to Facebook and WhatsApp. Oh, Predodo. Amen. Amen. Bear my catcher said, nay, you're about what one way expose no. Once I'm when you're broken heart. I feel when you in the picture and every hot. Now what the status of a men are the same. No. One finance ye. Oba we say yin say be more than status was say hey. Say yin say we. Me the best ye. Sanka ya wona wonyam obrempon sa. Ka wo ba no ani ona tetintas you. Ma me ya mpu na fuda. Wan tintas you. Wo busa se ma me. Wonyam wose da bi menyam sa na mafutie. What the sad, what can no compare baby no share. One person at time for be who is a radishano. Copim set not time for be who and shrew radid yamano. San radibe you be what them how. Or move who does a bam be no one. But I don't be who know. Now what they were card is some or move who does so too quiet. I don't be who know. Now could a bag I walk airport. Or move who die. So we sit down. I don't be who know. Now what the what time will be a high. Cause I receive it. Woo! My minute in Israel next year. What is mammy? I walk cano. Nothing will ye. Hey, the beat will ye dee. A town full who will secret to be prepared that will stand against you. Amen. Amen. It made me to a young dance here and do what I saw them because I saw them when I know me on the permanent. Nothing I may catch us and a crowd which your program near told me, you do way, and your mom is a say, no, when you have bravery. Amen. Amen. See me bapem se my bow, my back, I'll broach for so much yam. But me call you and make a bless or mom so bless me, but me can't run when you have a bravery. Amen. Amen. I turn for through Ghana, or who say a radish, they will stand against you. And making sure say you can keep your secret. You have to keep your secret until you get to the highest level. What sorry? Not almost sorry, you are higher than them. Hallelujah. Amen. My minute tell ya no say me worry na me worry na me hu say akra ne ho akina minna minim ba bia me de mi sira na ebeto minna minim ba bia me de mi kunu ni besie kopem so obeya me wedding minna minim ba bia me kwaje me visa na matu kwana makwana maba minna minim dia me baba ba ya mesi dan me kan tro bia da but on be hu na mesi dan me kan tro bia don be hu na matu kwan awurade hya sem asa divine knowledge no. And for when some to do just my many did not some see no way or papa emma or sharp running him was a shed nipping in a be but me by radio omuda. Ya wan kofo bi o maria taso abrabom abusuan ne da ho yesi wei hey abusuan no wo fa sha sese wo ko school pe ene yekun no wo na we sha sese wo ko school ne yekun no we so sha sese wo to asase ne yekun no ye careful no wan ko to asase bia wo yese wo si na ye bekun sa na ama me yeso wo si da ne yekun no abusuan we mo ba ba ne ko school ha obi ene wa ya de kese wo di agora ye bekun eti se hu na baba beto so batie enye wo bi sha bre na wo sha bre because said ye wo frotie hwehwe nsuwa no sa na wo kra eti David kai was your rade na me han na me nkaje na hwan na me nso na urade ene me nkwa hode na hwan enim na me ho popo nipa bonefo a wo hye me so no ta me so wo toa me no baba besunsu ame a won watiri na won hwehwe ase won watiri na won hwehwe ase na se dom tere me so nsaban a makoma entu na so otu me so sa enu mpo na me ho ta mo se ade baako na me sre urade eno so na me hwe akira kwan se me nkwa na me die nyina metena Yehowa fie eti Bible say and your man not David na one name nyina na atamfo hunu omani beba mo so na nyame yeshira no and me shall come to obi bra so yes I prophesy upon your life yes na ma me say yeko obi aba enya me de me wo fanti me ansi dan me si dan me won kofo bi o ma hwe ataso so obi yeshira minim kofo bi wo dem hase a abusuam yeso wo banko school da but wono obeko school awie amen
Once you abusuam nurse ni but wo be call nurse na wie. Amen. Ye wo tie mu kan amen na sam na make. Amen. Wa ba ne say ye ku obi aba but enya me ba. Mu ku me ma me mo de diabetes but enya me so a. Wo ma me ehunu Kristo. Esuo ye achi na no wodie. But me ne wodie ye ehunu Kristo. It was an adonto a wodi dinity o ma won to me. Enti ade e be ye wiase ni entimi nya me Kristo ni da. Amen. Hallelujah. Amen. It was ye ku obi aba but me ba de ye ntimi nkono. So di ginai o man e ba so and we develop a divine strategy. You don't purpose will be a say what shall see the strategies be good from na enkofo abefu ofie ho. Sas ye no kweno ko pack and ten. No design can touch system mu nyina no de akra ne tum. No se me wakra we me de wo kwa buchi. Hallelujah. The be ni das woni no Kristo ni sa wo weta so afia. E kwan ni be bia ma wo so hye. Amen. Obesi ma tama kwara no de ko si nsuo so. Ode nko si nsuo so. Why? Ni nankasa ne ba. Wo ba bia nko be dware wo ho. But now say urade yi ne say wo ye element of miraculity. O ka kire say na die dware wo fie. Ko dware wo akire ho. Urade yi obi boafo fira chirichiri ba bi. Amen. To kuro bi mu a. Wo kura won kan bi hyem se bra na ba. Wo bi firi ba bi ba be bo se bra pagyaw. No be betua wo school fees amon pagyaw asin konfon so. Se si abrabo ne mu ayete but urade say men kan so wo yi boafo. I'm seeing your helper coming from somewhere. Amen. Wo bia wo kan army bia no enhyira na to ne so. Amen. Hallelujah. Amen. Oba na ndwade wo fie wo se na de come say nko dware wo abote wo ba nyina no tutu nani wo hwe anya dware na wo be dware ye wonkofo bebre wo ha se wo nhyira timi pie obi nhyira timi pie wo betimi ahia bemma bi na bemma ne hwe na nya pe no pe no nya bibia but urade de ato na koma so se on bless no sa favor ni bi na nto wo hye bre so. Amen. Moses abofra ni favor na ye kese ma me ni se me dware wo fie me dware wo abote wo pie se ya wo dru wo pe no hunu se akwala na wo dansuo so na endanchem atwa ne ho ahia no danchem na ntimi anya ne hwe efiri se urade ne hwefo hwe nya dai ehia no na Bible say ma me hwa abofra di wo se munko pagya ne mra abofra na tena nsuo no so anadwo awia eden wote so a wo ye kukuhwi ase nyina no wo twen ne boafo minimo se obi wo dem ha wo so odi awerefo edu ba bia do obedi kura ye de obisa wo se urade na antem pata urade se men kan kiro se bre na wo bre ni nyina wase kire enne na wo so wo kine bi wo basire firi se wo boafo ni firi ba bi baba be ye wadoye enne wo hunu se nneoma nkoye wo ne wo ma aduane kura mo bedi anwumre kura na ye de amamo pata urade se men kan kire wo se na mo sisi ensuo ne so ma enne nkyem atwa ne ho ahio mantimi amfom nsanka na ne wo enya kom ne beku enya yare ne beku enya nimguase ne beku enya library ne beku na mom awurade yi buafo bi e de abrawo eno na twesem leba mu se ada awurade desire no mu fa beba no ebe ye bi mu te sada ye so enne awurade be soso atanfo da ye ebe ye omo sada ye so adom be huru se de omo ye wu nyina wa angu de wo fa mu nyina wa angu afi kwa na wo ye kese. Now I can sense your helper is coming from somewhere. The Bible says was sorry and wo okoba bia Moses da no was monfa ne mra me den ba wo bia so ahwa akora ni no say akora yi ho afese ne me do pepe so bia ho se wo boafo pia na ni mebrewo ni mrewo da wo pagya akwala ne po se me pe afi na wo hwehwe wo bia wo beba be hwa akwala no firi se akora ne maame ayira ye nhunu ne maame na se de be ya wo be se urade na ebe hira ne nti hwede nyame ye Bible say ogusu a wo hwehwe wo mo be hwa akwala no na maame bi firi Togo aba se me nufu so pa wo se fafiri hoko ni asa kofa maame bi nso firi achim tafo ba bi aba ono so du wo nufu na asuso yi wo se fafiri hoko wo bi aba on pass test no wo bi aba on pass test no maame ba ko boss me nufu na twa ba kan be hunu dokona ma na di na maame si di akora we se me de dokona be tata no be kese pa me se me be hunu dokona maame se fafiri hoko
Kopim say Moses ne maame ankasa bae na waka kire maame ne say me baba be yesala kamana yedai edi na obeye kase maame ne say salala kan na wo kan nti maso etu omunim say okohono dokona yesala kamana di o not know we say san nanufo na tuatwa e yakora ne dia ade a yawo dia na enyina da ade a yawo dia na enyina da wa wade mani munyam na enyina da ade biara yawo dia mahunu se wobi nya wedding da wobi nya engagement da wobi ntu kwan da but yawo dia awurade ahye dia to so onipa biara ntimi sia no kwan ade biara yawo dia enhire biara yawo dia animunya biara yawo dia atamfo be sore ombe ye neoma bebre but I prophesy upon your life say awurade nsa wo mu a omochi omumu tan die awurade aka no eno na bebe mu ya wo say abamowie amen hallelujah. Amen shedi ti osekwana kwa hono dokunu manini medina media adwuma na mawo mesan so atua wo ka masa atamfo nim se wo brew but when na won carry yourself ye so wo carry yourself ye na wo twen nyame ni wo se na wo na wo twen awurade ni onya hode foforo ma me na wo but upon se wo na ne nsasa kan ne ba no ye se atua ne ka e chimba ko pe ye atua ne ka. Hallelujah. Amen. With God, all things are possible. I'm a man so akwalanimu. What then the course of one do kram odru and say, hey, nya dokun na bidie. Nufu we eyawodia. It will mean say wo di dokun. Na onum ono ankasa ne maame nufu. Onum nyansa firi ono ane maame nufu mu. Na Bible say akwani nyini ife so. Kostumi kese ya den etene so. Wo bia watinsuo so a enanche metwa ne ho ahia anidaso bi ani ho a obi anim se yare wadi ebeku no obi anim se hepatitis B ni de eku no obi nim se HIV ni na eku no obi nim se diabetes na eku no omani bom so no obi a wote nsuo so no omani bom so no wanyini omote ye pe na wote ahemfie wo firim papadan mu akwa ahemfie awurade be yi obi afrachem tafo ha no de na koduru ba bia empempenso biara atamfo behunu na ebeyo omo se omo so dai adentra awurade asesa on eno na wo pie krom ha se ya obi hwewdi wose ayewoa wose anyawoa wose ayewoa wose anyonoa wose ayonoa se da bia anyonoa eyonoa ka wafon eyonoa ka na pantan enkase bia tuatua ho na wa pia ka se eyemea awurade asesa me hyebre awurade asesa on hyebre wate awurade Moses free baby enye na nipa no so from ho kire mu to palace wakwakotena palace afen wo di aduane eden awurade bless you obi sa ba ha amen. Me say one bless us our ha. Amen. When since you no so nche. Baby na wo sie no na wo sie watamfo. Amen. Na tamfo hu. Awurade hyeda en wo de wo sie ye. Obi ti dem ha say won ti nyame ne. Awurade hyeda de wo sie. Odu Moses since you no so obia nkasa no ho. Why you lonely? Masa. Mama, why you lonely and you broken heart no nya. Awurade hyeda de wo sie. Woman nua no mani brebrefo no enti wo de wasie wade aseda de wasie wo school na wo kɔ no hey wo ni fia o kasa wo kɔ school kom so wo boa won kɔ school dia we na obetimi akɔ school wade aseda de wasie amen wade abɔ watamfo ani fra kora wo hunu nhira nyame nhira wo adentira wade pesa da wo nhira ne beba no e surprise wo mo wade surprise watamfo amen abema ya yenim se wawuo no awurade yi ni feli guasie mu ede ne kowura ahemfie na ono na wokokɔ gye Israel fo efiri nkwaso mu enne ahokyere nyina wonamu abebrese du baabi a wotimi so anadwo nyina na usum yafo awurade ka kyerɛ sɛ memra mɛhyɛ obi nkuna wa ha sɛ na Moses sinsuo so anadwo anwumere anadwo awia anopa na so awurade twe ne pie ye na woyi ne boafo baaye no ne boafo ne yade a obi anya bi da wie ye eyi ne firi nsuo so ede ne ko ahemfie ekɔkɔ tete no ema ne baba bɛyɛ ɔdefo ekosua akasa foforo ɛna awurade sesa wɔn so hyɛbrɛ sa amen hallelujah amen afa Moses anka yenim so ye Hebrew ni opie no nante ba onante te se Egypt ni but na adwen na da ne tirim ni de eye achim tafuni na so awurade ni duru America no opie krom ha se no hello hi
ne kasa asesa awurade sesa obi hyɛ brɛ wɔ Amen. si awurade sesa obi hyɛ brɛ wɔ Amen. ɛbɛgye wo sɛ awurade gye abɛɛmo aketewa yi abɔfra ketewa yi na so wɔyi ne firi ayi yɛfrɛ no sɛ dɛnkyɛ manu mu de ne pie baabi a ɛhɔ korɔn deɛ a na neɛ wo na wote ya no awurade sɛ menka nkyerɛ sɛ akye a nanso ɛmu yɛ nya wɔtwɛn kɔpem sɛ awurade nsa ɛbɛba wo so ɛnsi wo kra yie sɛ wahyɛ wo ho nkuran sɔre gyina wo n'asoma. Hello, my name is Joyce Obin. Gladys Ejari. Keep watching Ogyaba TV. Keep watching Ogyaba TV. Ogyaba TV, salvation, our priority. Ogyaba TV, salvation, our priority.